be piemu ewo ahemboboa no wo hwe ase de aha ye hihye kamia ye se memre da ya bom pata ye ayie enra numre na aha ye bejabeja esanse enra najo na wo so oja no edi peja Odwira afahye ewa Aburi baby amigine eye obonsambo ho na aha ena wo yi apae de kai nananom ne mpanyimfo nyinara bibi efa ne ensegudi aha ena wo ye ne wo na sabre ya wo hihye niemei ye nye yi nanso wo hwa se de enra na hatie no nye sa na nope ahatie esanse abusua hodo obi ati ne fi okai ne nananom emrewa ne mpanyin a wone won bebo ade a waja won hokọ enti ene eyen kaye da a wode kai won a wawu no nanso se de awunim no abusua bi aye ne de e wona abusua fie abra wa abusua hemfo atena se a wodi dwuma no enti ye de wo bewurawura afim de yakohwe de ekoso e wa abusua fi awoduom se de kwan a wofa so de kai won nananom na mmo kai se dwumedie ne de aka nyina no ye bedi akire na ahanso ye beba bewie wa ha na dwumedie a etwato a enne wo bedi no e wa Aburi a efa Odwira ho no ye de abre wa ha enti koso ahwe amamre dwumedi esanse de aka bia ye de bebre o same ka kire wo se enne abusuaku ahodo eguso a won so wo ye wa mane e de kai wo mpanyimfo sabre me de ukowura oyoko abusua efie wote machi se empinti bi ejeje aye bo atwenim kame ho ne yenwura fie ho ne enkohwe ade poten a wo ye e de kai wo nananom enede so ye nyina ye nim se wuntimi nko ahemfie a bekwa akoto se empanyi ete ho a wunchia enti sabre ye de yensa abeto empanyifo ensem a ye kwa akochia nana wohwe mechi a wutimi se enema egu hoi na ekire wo se amane a ye de kai nananom no eno ne de eba bekoso enti ye bekoso a na ya ma ye ni ede ekire ni etwa humfoni abraw enra ye so ja no nanso anope ye ba ye hu se emu ahwete de aka e wo se ye bia ene oyokwa busuafie ena me de wa ba bebie a nana ayensu prem eti da dwom a oyo ohini a oyo oyoko ohini ewa Aburi sabre ono so ebe kai ne mpanyimfo enti amane ne amamre ebe koso ye ni bedi akire na de aka bia baby ye befe bia na entwene kasa empinti kasa na se de esi bontwini ma mimpin ho na minko bi se mu nsem esanse minim kamia se entwene ena ene amamre ni nyina edeko mensa ka brantie bi a ono ena obo ntwini mbeme na wudin de sen Richard Ofosu meunsa wo bontwini de ntina wo bontwini meunsa wo yi apaye mo bontwini wo yese mo bontwini de ntina mo bontwini antwini ni nyina ase che se nana kasa eje ne so ena ebi won so ebese ye fro hene na obesa etina ye bo nyina e kasa di achiri bia bi bia na e wo se na e ka bo bi na fre na nana menhwe we ohene bra ohene bra na o metwa na ase o mesa na wo pese wo bo hini din a eno so be bo ne ena mba be boyi ayesu premu eno ohene ni din di me bope obeti se my friend enti bo ayesu premu na mebe na wo bo ohene foforo bi din so a bo ohene foforo bi din adese hene bo himia so na mebe ohemia enti na kire se twini bi amubo bia e wase kire me producer your friend Mauli enti nana ya bonidi na mehwe Mauli sambo bio me so your friend me adwen kire enti bo me de na adwa na kire se no na mo de ya de no we talking round enti na we so e we near fonton from eno every ben na wo bo say wo be so jano ne adi we nyina one
ni nyina ye bomana we egori ni nyina ye fonton from we ye toke etumpan na egori na amudi eya enwom ka ho ana se mo bo a na wonte nyom ka ho mo fa nwom ne ka ho ne ye mo ne ye nko egori na ba egori na fonton from eti when e benya na obesa esi wo oyuko abusuafie mi hu bi da se ye ya amamre ne ye twa odwan ye nye twa odwan na ana nsio sase se epete bra odwan no pre ya owu ye bra ko pe nsio ne jai mensaka abusua panyi a me ne no eba we twetwe nkomo efa amamre ya ye ewo efie ha ena no pe nana ye ba ye usa no pe mo hyehyɛ obayire ensafufuo ye yapa ye ade ye obetimi akyerɛkyerɛ ya se kakra ne wo ma ne se tetefo no wokɔ kona no wie no na se abusua bia no waka wo ho bom enti sa ma ne ayede ayeye ya de frɛ abusua no obi wo ha no wakɔ Salim obi wakɔ Togo obi wo ha no wakɔ enti afi no so bɛpɛpɛ so ba fie na obi aba yanti abusua sa weku sa sono se adua na obi biara bɛba ne fi no abesia no panyefo no won aye nti ya aduan aye de banyina de na wo bedidi na ye nananom so a won atu won kwan atu won akofra kwakye no so no won so ya ma won aduan adi wodidi a na ye nso adidi na asomdwe nso abasase no so na ye nso ya nya ba bi atena me hu se wo hyase se wo yi apaye wodi nsu wodi nsafufu wodi snap wo wie na me hu se wodi asan kɔ edan bim na wodi apie edan no wo ye wo na wo mni se ensu de edan ara ya asomdwe ye bɔkɔ tete na kura nsu ato agusu na se ye nhira nananom no ebe edan ara ewo ne won beka sa sabia se o ma wosu bi o kra no nhuru nanim ye ntia se odi kan ma wosu na dia obeka nso aya asomdwe aba na edi kan no na apai de wo yiri fitete nti na se edan ansa ne sa amane ne nyina da edi so na ye de ye nti se o hu se bibi sa akoso a na ye na obi abusua bia wo ba bia ne tida ye nge tida ha won ko ho basa won fi abusua no mu a sabe won yo de hia won ko ho nti ya mpanyefo ni ama nyina ho na ewo nti ya se ye de nga ho na ye ko kai won ko ye biribia nti se o hu se biribi ko so wo ho sa na ne ewo mu nen ta na tenen nana enra mu so oja no ene ya no pe ye bai na oja no adum sesi a wo kunko yi apaye kum ogwan wie yi mehu se eja no wasan so anu bio den wo be ye adenti na enra wo ye na enne so wo ye ayo enra no efe na ye be start ye ndura no nti ye badwo dana no dufana odasuru mu no na ye ne nananom aye ne ye dura ye ho wo ha bia nti wi a ye soja a bran ne bai no sabe ye kuma ye aboagwan na wonso wonya bi ne wode kan wono ne ade wian kosi sa ade beche ade chia na fe ye ne mpanyefo no so aye den de dato nti oja no ye so na wo ho sa na wotwe da ye betu nso se na wotwe se nde no ansa na oja no ano bedu na che se ya wie ya praso aprapem na se obi akoba bi ofi bai na mihu anwawade bi kasa ye kun aboa ne pe wodi ni feed dem ho beto abonten pa na nsu ni start se pete na opre ya otoy wie ye no mihu se osu na jai eyade ada afi bia sa na eye nen anasa afi de soronko etaye afi bia na bra be ya sabe onyankopon su betie wusu frɛ no na che se ono so adi na nyonyam abeta so nti nsu bia beba begu no ade bia be ya bia onyankopon su be hwie nsu agu so bɔkɔ no na che se eya asomdwe nti na hu se nsu no to ya wie bibia pen onyenso emu ni ban ye bra ya ye sa ne ma nyina wie me pese me bisa se eya wo wie a
kasa bi di akyire nananom de nkra bi efa mu ba obi esi be kasa nananom se wodase nananom se wopese nananom se wopese ana eno de aya na entansi yo na ansa na bibisa abesi no na bia sebe ye mpanyini bi atutu akofan akokyere na anibraba enumu no na ya na niam bi kakra abuan na wowo ho ne de na je se won ankasa no eye yen atiamfo anase won a be mufo na ekoho no no won na ne ekoso bia no etaba etola bi etumisi esi no so wa ha bra ori yimpai no otumisi e ma bia akwankyere bi wo ho a otumi kyere e ma ne koso sa Odwira Amamere da etoso mienu ene yeguso awomu wo Aburi sabre anananom aya Amamere e de akai wo nananom a wagya won ekọ won samachi edada na ade asa yaba bepie mu wo Aburi konkonru sede nananom ene Amamere esitie no sabre adwakese no ewo nsachi na ene enam se ntimi mfa adwa emmafie enam ensem bia ato ewo Aburi memu ntino ya fufuru oto efi nsachi na sede ye kan ye no ewo se edi kan edi be kan Aburi konkonru na jase edi bi kana no ye kowura Aburi konkonru ahimfie eho ena oto no beba bedu a ye be ya Amamere na jase edi bi kana no na se owia ye be di akire asoa de akopie mu we Aburi ewo oto obo jankwasi ahimfie pe na ye nyina ye hunu se Amamere di titiru no enam anajo enti ahanso eya anajo ye bewura ahimfie na ya kohwe se eden na ekoso wo ho na ye kowie a ye san edi akire enti kame ho bra me no ewura Aburi konkonru ahimfie na ya kohwe de a ekoso pote wo ho anajo enti anipa abodompemi yenko fufuru fi nsachi ebeba be pie efie yim na jase de bi kana no wi a ye betoa so de akọ Aburi de akọ akopie nana otobo jankwasi ahimfie na Amamere etoa so no ye de ahyehye so na mabei abusua panyin e wa ha enti menene betwetwe nkomo na wa kyerɛkyerɛ yen adepotea anadwi ye wa ha dom agye ha nyina atahye sei na wa kyerɛkyerɛ mu na memo akwa abadeba Amamere dwumedi so wa Adom TV meje wo so anyima nana mami ne wo ntwetwe nkomo kakra numre mepese wo kyerɛ yen anadwi mahu se nipa abetahye abe bodompem ha ɛde mpa na ɛkɔso anadwi na ntia yihye mpa anadwo no Adontin we Ekwapim division no yen egwaniti wo nsachi enti afibidu a yetwa ne kase a ye de nananom konwa kase ne fi nsachi de bedu konkonro ha na efi konkonro ha ye de akodu Aburi akosom otobo dankwasi ene egwa osan egwa no esanse afi semeseme bresi nti ye ntwan odwura kase enti nananom afoto otofi nsachi wode ba konkonro na nana asehene de bi akana no na ewia ye de wonkwan ye ne asafoma de aka ho ne de akọ Aburi ne de koto otovo dankwasi ne de asom adonteman esan se eye esuma seminti be biara sa esuma otoyi bedu no ese wodum ho aka ne nyinara ne senti na ba kuruma asif se light ni kokoro ha ye dum ne nyina se wo wiere ja wonkwan wi a ansa de be san so kana ne bio edu Aburi nso a wo bedum Aburi kana ne nyinara ansa na wode oto na akọ Aburi ahimfie ansa wa san so aka ne bio enti eye Aburi jura ene edu wo ha Adontin division of Ekwapim na kyerɛ sɛ ɛtɔ no ɛba yɛ mfa yɛ ma obi amfa n'ani hu ɛhin na wɔde nam na yɛde sika mu ne yɛde bae that's right amane kwanso no wɔmfa ntra ka mu wɔre fi sachi yɛre fa bom kwan kan tete kwan a yɛ nananom fa so no na waso afa hɔ abedi baabi afrɛ konkoro hɔ amanfo so wodu amanfo so a na abrafo no abɛbɔ amane sɛ wadu hɔ na mrewatia ene mpani akohia wɔn wɔyɛ amane no wɔ hɔ wɔyɛ amane wie wɔyɛ pa wie wɔ hɔ a ansa
na wɔde adante fam de aba konkono ahemfi na nana jasehene ene ne panifo de bi ka wano wi a ansa na yɛgya wɔn kwan na wɔde akɔ aburi akɔsom adɔnteman ɔtɔbɔ na nagya nkwasi ene numre amamre na ekoso odwura na na yeguso a yetwɛn na ene no yamfa nkonwa na ama eti yɛde ntɔ ene yɛde aba na sɛde yɛ ka kyerɛ no yɛmfa mfa akaneam enam baabi a ɛyɛ koti kwan ɛbɔmu kwan na yɛde fa eti na kyerɛ sɛ yɛfi ha yɛbɛdi akyire na yɛfa koti kwan abɔmu kwan yɛbɛfa wiram na yɛde akɔ akɔpie abiri yɛkɔpie ɔtoboɔ gyankwasi nanso a deɛ bɛsi bia yɛde ɛno nso ɛbɛbrɛ kɔ so a na de yɛkyi sɛ deɛ aka bia yɛde bɛbrɛ yaba bedu abri sabre yegina ahemboboa no eye nana otobo jankwasi a otoso abien na ahemboboa no na yegina yedi kan e de aduanen a wono afi nsaki no wodi bepie wo abri konkronu kai se wodi nam fom a sabre wo ba enam sumu obi ehu wonam abomu kwan se de ye nananom nante we fi ho ebetena sa ene wo so oto no de ba enen na wankasa unim sa ade a wode nam sumu de kane antimi ni akire eti wode abedu abri na wasema ewo mu ni se wode ba eya ade a won so kane a wodum kane sense won pese ani wabɔ bia ebehwe aduan no wode ba behen ahemfi a na wode ekowura na saso na ohene nso yede na fa sumu ne yede na behye na saso sabre yede aduan no kanana no ewo ni piem a owia na kire se odwira no eno ne dia ene yahui na yesha ade bi nso se won a woso aduan na wodi aduan na chi no won batakari a wo hye se de emu yedu se de soso sebe na se de ne ade bubom yente ase enti yasaka ohimia baako a yene ne ba betwetwe komo no wa yen die nti batakari kasi wo sha eno no eni bubom sa nana ye ba no ye hu se aduane a wo so difi insaki edi be pie abri konkonu a wonam esumu a wode abepie abri na otobo jankwasi ahembobo anu obi ese batakari ti se wodi ebi mu di wutimu se batakari ache yie a minim se wonsio ena wani so aye krakrakrakrakra edenti ena ne afadi wode ne sa na wani so aye krakra ene ye dapona manana jankwasi ne neman aye buriman adonteman ene ye dakase kai ye nananom a won ewu fitititititititi nana jankwasi de kai na ahemfa akakraka a won ewu ache kroyi munne ye da ye disu we a wo papa wo mame wo nua atono ene eye nibresem na mete se wo ka aduan na sem en eye wo mu ahorowa bien dakase bi wo ye de ne nkuanson ene eba na odwura ya oba betwa na ba betwa ye odwura ketewa internet se na aduan obedi aduan wode beka na no kire se wode odwura na fi sacha bedu aburu kro no mu no ena mu hu a wode abedu kro yi mu na wo bisai se ntare bia ye fi ebi aye bibia mu hu a hu se ye nibire so wo ba no ya pusendru because nyama body bi wo kwan mu edu ba bi re wode aduan ba niama ye hu bi dabona a niama asori wo nwuram na mrante de meba mu hu a wode aduan ya bai ane abrafo yi wonnem nwuram finsache konkonuru won abesu nsoro so na won afansu ase na wode abedu na wode akanana no patagra no ebi ye beye se mfi beye oha obi wo ho ane nana oyo brafo wawu ne patagra ne se ne o hye se wore ba no wore bo ko ano wonim na besi wo nwura no mu nso won nyina won agware won aduru ti na mu hu se won ani so aye krakrakrakra ti ne aye nibresem na ni nyina chiri no twedu anya pon nyame de won abedu asomdwe mu ti ni nyina ye da nyame ase asem no na ne ya ka kire no ene wuhu batakani ni tu a etoto a na eye nibresem eye okobre
kame ayɛ sɛ tete na wɔnam ɛsrɛ ne so a wɔnam nwire mu a wɔko ɛgye wɔn ho no ɛnɛ ayɛ ɛnka yɛ da na ɛnɛ yi sɛ nana yɛde aduane no ɛnka yɛmfa aduane no nka nano a na ɛkyerɛ sɛ fiti anɔpa adua ɔnnidi eti saa bere yɛ aduane na bɛdu yi ɛkɔbɔ nɔndu ɛne akyiri na ɛkyerɛ sɛ afiansa fiti ahemakye a wɔsɔ gya no a nana ɛsɔreeɛ no afiansa ɔde aduane ɛka na no eti sɛ yɛka sɛ odwira no ne mpɔmpɔnso ani yɛwie ne sɛ no na kyerɛ sɛ odwira no yɛbia no saa bere deɛ yɛnya de aduane no aba bɛdu ahemfie na yɛde ka nana no deɛ na nana di wie a na kyerɛ sɛ ɔhene adidi odwira no saa na ɛkɔ ne baabi a yɛdu deɛ yɛbie odwira no saa bere ɛyɛ anigye ahosɛpɛ ne awurusi aha ɛna amammerɛ dwumadie yɛtimi ɛde mu ɛbɛduuyɛ Aburi Odwira ɛne yɛtwa ho mfoni akyerɛw no medin de Adwoa Nhyira wofrɛ me amammerɛ hema a mɛgye wo so ɛbere foforɔ yɛde ba akɔpie baabi foforɔ yɛde wase ɛne hwɛ